Mmofra so mashiri bibi a ehuhia ankasa pen. Ebi a agudie bi a awofo etomawo. Anase adie bi a eda wakoma so. Ejen na woyeye. Ene meka asem bi afa ogwanhwefo bi a ohwiri bibi titiriw kese ho. Bra bi na ogwanhwefo yemiyefo bi wo ho a na owo nwan oha. Na odo won nyina oma won di ahudo bebre a na eyesro na ketewa pa na owo medie ofre no baba anadwo bia na okan nwan ni nyina firi ba ko ekosi oha na wowi a wakase ampa nwan ni nyina ewo ha nanso enwumre bi okan nwan no baako mienu saa ekodru aduokronkron ana osidabi enwan no baako ayira na sana eye baba ketekete no efise baba eniji se ochinchine ho ogwanhwefo no ankase o wedi ani wonwan bebre enti no mi jai amanaka nemom otu anamokoi se okohwehwe baba ketekete no ochinchini fa abo mu bebre nenso wanhu no onenam akona no na oti se aboa bi esu ba enti okoho se okohwe okoye no na baba ketewa no na wakoduru enwura mu baabi a ohye ho ogwanhwefo no sre na ofa no ede ni kofie wantiantia mu se adenti na udwane ye na emom na nani agye dodo bra odu fie no ofra na fipamfo se mombra mayendi afahye mahunu migwan a oyira ye no Yesu kasa asemi de kyerɛyen bibi a ehuhia kese Onyankopɔn dɔ yɛn pa sɛ yɛkɔ akyitri mpo a obɛba abɛhwehwɛ yɛn daa amen.